Amen. That's the same time of so young upon and I remember what I saw my mind and all. I was not about saying and the goes that I did not know or was say, and then I am so young child. I am so mine, I may have told me now, also. I will get it to water. I am basses of there are some bigger, I may bassen. I may bassen motion, the grass of Pinabo. Some I know my hope, actually, as a mother. Chapter 19, verse 24 to 25. Then the Israel who come Israel. I hear Assyria who would say it was. I ain't sure as a fifty, said they. Don't you as Israel? The Israel man Israel. This son became Assyria. Later was Israel. Everything Amai Israel, Israel, Assyria. So our Israel, Israel. I mean, Israel, only Saudi Arabia. Trying to integrate you on their simple. Remember our message. Waka Assyria, only a couple. I didn't do assassin our Ghana. And the Africans of Moses, or some man. On one man, or the Israel. A child of country on how the international return. Or some man, or woman, mother. Every day, I think I'm supposed to Ghana. I think I'm supposed to Ghana. When I'm moving now, I'm going to go. I can see some like the most I want to do and go to Boston. Or so outside the train, and so to that train. I have one say, or did you? I feel like Ghana. Béni soit l'Éternel notre Dieu, qui a envoyé sa grande puissance sur cette terre pour transformer notre nation en une nation religieuse. L'Éternel a dit, raison pour laquelle la prophétie qu'il a faite à nos aïeux, que sa volonté soit faite. Amen. Alléluia. Son éminence en compagnie d'un puissant pour nous dire, lorsqu'on dit une nation est une nation religieuse, c'est lorsque le peuple de cette nation entière, avec la même foi et la même voix, adore le même modeste Dieu, le seul Dieu. Son éminence continue et il nous dit que l'Éternel pointa 3 nations d'hommes. Il décida d'envoyer sa religion afin que quiconque puisse y avoir accès est le royaume des cieux. Alors, les 3 nations, il a fait méditer dans le livre d'Ésaïe 19, 24 à 25. Là, on nous parle des nations d'Israël, Moussiri et la Syrie. Son éminence nous détaille et nous dit, lorsqu'on dit Israël, tout le monde connaît l'Israël actuel. Et lorsqu'on parle de Moussiri, il nous donne la signification qui est l'Arabie saoudite. Et aussi, lorsqu'on parle de la Syrie, c'est la terre dont actuellement les Afghans occupent que la nation ghanéenne. Alors, il y a l'Israël, il y a l'Arabie saoudite et aussi il y a le Ghana. Son éminence, comme nous dit que l'Éternel envoya Moïse au niveau de l'Israël et il envoya la religion et la sainte écriture de l'Éternel. C'est ainsi aussi qu'il envoya le prophète Mahomet au niveau de l'Arabie saoudite qui envoya la religion dont nous connaissons qu'est l'islam et le Coran. Présentement, c'est maintenant que la religion de l'Éternel qui est claire comme le miroir, qui est saint. Donc l'Éternel approuve l'idée, vient d'arriver dans notre nation, donc son nom est Asomdwee Ntonton. Alors son éminence nous dit, là où on était auparavant, ils nous ont plaqué l'islam et le christianisme. Cela ne vient pas de Dieu au niveau de notre nation ghanéenne. Alors personne ne connaît la bonne religion de l'Éternel. Toute personne qui veut avoir la santé, la paix et aussi lorsque tu pourras avoir le royaume des cieux, il est temps que tu te mettes dans la religion de l'Éternel qui est arrivée. Donc son nom est Asomdwee Ntonton afin que tu puisses avoir le salut.
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo is the one giving the teaching to us. Being the messenger of God, he explained to us that yes, great thanks be to the Most High God for sending such great power into this nation to turn the nation into God-worshipping nation. As he has said, he said this will be said in Chi, and at the end we will summarize it in English for our friends who do not get the local dialect. It Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nsɛm a ɔde maa yɛn saa bere yi ne sɛ n'ase kɛse nka abɔsɔ yi ne Nyankopɔn nso wasoma tumi kɛseɛ aba ɔman mu sɛ ɔmmɛdane ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesom man. Ɔse ɛsan ne hummɔborɔ kɛseɛ a ɔwɔ ma ɔman no nti ɛna wama ne titi bɔhyɛ a wahyɛ yɛn nananom aba mu wɔ saa mmerɛ yi. Sɛ Awurade Nyankopɔn tene na ne nokware si pi sɛ gya ade nyinaa si tumfo ma ɛmbrɛ mu sɛnea watsɛm ti. Amen, hallelujah. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo toa so na ɔse sɛnea ɔkaa sɛ ɔman ne bɛdane ayɛ nyamesom man no nti ɛsɛ yɛte ɔman a yɛfrɛ no nyamesom man no ase. Ɔse ɔman a yɛfrɛ no nyamesom man na ɛyɛ ɔman a nnipa ɛwɔ mu nyinaa ɛbom a ɔmosom Nyame a ɛyɛ baako, ɔmo nhyehyɛe ne ɔmo nkyerɛkyerɛ ɛyɛ baako. Saa ɔman no ɛne yɛfrɛ no nyamesom man. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn yi ɔman mmiɛnsa ɛwɔ asase yi so nyinaa sɛ ɔde ne som bɛgyina ɔman mmiɛnsa no mu. Na ɔsom a ɔde gyina ɔman mmiɛnsa no mu no na adasama nyinaa ɛsɛ yɛde yɛn ho wura mu ansa na yɛnya ahema mu akɔ ɛwɔ daakye atemmuada. Ɔsɛ ɔman mmiɛnsa yi mmienu ɛna ɛyɛ nyamesom man, deɛ ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia. Ghana ka Nyame ne man no ho nanso ɔnyɛ nyamesom man. Ɔma ɔkenkanfo no kenkan nsɛm no ɛde maa yɛn ɛwɔ Isaiah chapter 19 verse number 24 to 25 a ɛkyerɛ yɛn ɔman mmiɛnsa na Nyankopɔn yi sii hɔ ɛde ma ɔno ane ho no. Kenkan nsɛm no kyerɛ yɛn sɛ ɔman mmiɛnsa no ɛyɛ Israel, Misraim ɛna Assyria. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sɛnea Twerɛsɛm no aka no aka sɛ yɛbɛnya nteaseɛ na nkyerɛkyerɛmu a ɛbɛboa yɛn ma yɛnya nteaseɛ no ni ɛno ɛna ɔde ɛma yɛn. Sɛ nyɛ ɔno na Nyame asoma no sɛ ɔmmra mbɛkyerɛkyerɛ yɛn mu a ka yɛkan ne da biara nanso na nkyerɛaseɛ no ne nteaseɛ ɛnni hɔ. Ɔsɛ ɔman mmiɛnsa yi yɛka Israel a ɛyɛ Israel a yɛnim no. Yɛka Misraim a ɛyɛ asase a ɛnnɛ saa mmerɛ yi yɛfrɛ no Saudi Arabia. Ɛno ne asase a Twerɛsɛm no abɔ so sɛ Misraim no. Saa na Assyria nso a ɔkaeɛ no ɔse saa mmerɛ yi ɛyɛ ɔman a yɛfrɛ no Ghana. Adɛn nti ɔse dɔm na ɔmowɔ asase a yɛfrɛ no Assyria so no ɛyɛ akamfoɔ. Saa akamfoɔ yi a na ɔmotuu yi a ɛnnɛ ɔmo abɛtena asase a yɛfrɛ no Ghana so yi. Ɛti sɛ ɔkyerɛ yɛ ɔman mmiɛnsa yi saa mmerɛ yi mu deɛ a ɛyɛ Israel, Saudi Arabia ɛna Ghana. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sɛnea abɔsɔ yi ne Nyankopɔn kaa no ne nhyehyɛe mu no ɔsɛ ɔde ɔsom ɛgyina mu. Nti ɔsomaa Moses ɛma na ɔsom ɛna nyamesɛm a ɛyɛ nwoma na ɔde kɔmaa Israelfoɔ. Saa nso na ɔsomaa kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asomdwee nka no ɔno nso ɔmaa na ɔsom ɛna nyamesɛm a ɛyɛ nwoma na ɔde kɔmaa Arabiafoɔ. Saa bere a yɛwɔ mu yi afei na ɔman Ghana yɛn nso yɛsa aka yɛdeɛ. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asa afei na Nyame ne som abɛpie wɔ ɔman Ghana mu. Nyame ne som a n'anim ɛyɛ hann te sɛ ahwehwɛ a kikawa bi ani ho. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyame ne som a wode wo ho wura mu a wobɛnya ahema mu akɔ no afei na aba. Na deɛ na yɛde yɛn ho awurawura mu nyinaa no Nyame anim ho hwee. Nti na ɔhaw ne amanneɛ ne yareɛ ne atetee na egu yɛ so. Mpo yɛadwen yɛn sɛ yɛsom Nyame nanso ɔhaw na egu yɛ so. Ɔse Nyame ne som a ɔhaw anim no afei na aba. Na ɛno ne Asomdwee Ntonton som. To obi biara a ɔpɛ sɛ n'abrabɔ a wɔrebɔ no esi ne yie, ɔnya ahotɔ, ɔnya asomdwee na afei owu a ɔnya ahema mu nkɔ no, gye sɛ ɔde ne ho bewura Nyame ne som a aba yi a ne din ne Asomdwee Ntonton som yi emu ansa na ne nsa aka deɛ ɔhwehwɛ. Asomdwee nka ho. Amen. Ɛna nkyɛ mmɔno ntom nkɔ ahemene meda ɔman Ghana. Ɔyɛ awerɛhosɛm. Na Nyankopɔn nso wɔaka na mammɔ ɔbɔnsɛm dwa mamfa mma akana yi. Mamma ɔbɔnsɛm dwa amfa mma Arabia yi. Mamma ɔbɔnsɛm dwa mamfa mma Hebrew yi. Ɛso ɔman Ghana nkyɛ dɔm no nyinaa rogye mu. Na nhyɛ ase da abɔsonsom na ɔman mpanyinfo de pi tete wiase bɔdo techiman. Nti ifo no na apɛsia bɔdo mpɔana ha. Nti na ada aman yi gye ho paapa na abɔsonsom. Na obiara so ne hɔ so mbɔso robi ahema ma akɔ wala atena asem moda. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, notre
hériter le royaume des cieux. Les derniers ne devaient pas hériter le royaume des cieux, notre nation. Et il nous dit, pourtant l'Éternel a dit, qu'il n'a pas créé l'enfer pour quiconque qui est de la religion. Et il n'a pas créé aussi l'enfer pour un hébreu ni un arabe. Et il nous dit, nos aïeux, pourquoi est-ce qu'on allait en enfer? Que nos aïeux, lorsqu'ils venaient et qu'ils sont partis affectivement, ils sont venus avec des idoles, des fétichistes. Et c'est tout ce que nous, aujourd'hui, nous suivons. Depuis autant de temps, c'est ce que nous avons adoré. Raison pour laquelle on allait partir en enfer. Pourtant, l'Éternel a dit qu'il n'a pas créé l'enfer pour un Ghanéen, ni un Hébreu, ou ni un Arabe. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya so de nsɛm no ɛma no see anka ɔman Ghana obi biara anim a ɔbɛnya ahema mu akɔ ɛwɔ daakye atemmoda ne enti anka obiara ni hɔ ɔbɛnya ahema mu akɔ de sɛ yɛn nananom afiri titi wiase ɛba no ɔmo bɛfa abosonsom ɛwɔ kwan no so ɛde bepie mu ɛwɔ tachiman ansa na ɔmo de piti ɔman Ghana mu nyinaa ɛbɛdu mpoano ha nti abosonsom yi ɛna yɛn nananom de bepie ɔman a Nyankopɔn ahyehyɛ de ama ɔmo no na ɔkrɔkrɔ no Nyame soma wa sɛ obi biara ni hɔ a ɔno ɔbɛsom abosom a ɔbɛwu na wanya ahema mu akɔ na ɔse Nyankopɔn nso ɛhyehyɛ sɛ ɛyɛ ɔman a ɛyɛ Israel anaa Hebrew ni wanhyehyɛ bonsam gya ɛmfa amma wɔm saa na Arabiafo nso wanhyehyɛ bonsam gya ɛmfa amma wɔm akandɔm no nso wanhyehyɛ bonsam gya ɛmfa amma yɛn enti ɛna saa bere ɔsom yi abɛgyina mu na deɛ nanka ebesisi yɛn nya ahema mu ɛnkɔ no ɛbɛsesa. Asomdwee nka. Amen. Ɛntra mba asasena na maka akyɛn wɔ apam. Dɛrɛ ma ɔsomedi ɔmpata mo koraa na mo adze ho mankasa mo dze. Ntira. Sanda aman na ɔda hɔ no osu pii wɔ ɔman no mu. Yare pii wɔ ɔman no mu. Ahokyere pii wɔ ɔman mu. Mosu na ɛsan pii wɔ ɔman no mu. Yankopɔn na man yɛ dɛm na ɔte. Yankopɔn na man yɛ ɔyɛ Israel na ɔyɛ Arabia yɛ dɛm na ɔte. Ɛsɛ dɛm bia ntonton so mi na ɔsoma ɔrebɛyi dɛm nyinaa twe mu do. Sanda ɔsoma ɔpɔ Israel ɔpɔ Arabia. Wɔn to sunsun biara ɔsoma de nto sunsun biara. Wɔn kwasafo nyinaa wɔkɔ bibia yɛ hɔ bio. Na ntonton so mi dɛmra mɛde tumu mamda mahome tumu me na batna hɔ akese asemoda. Na ɔno na hono wɔ mmɔbra mɛde bagye mo ho na wɔda akwatia abansam na nan nasepo. Son éminence, encore comme Nyame Somafo continue de nous parler, et il nous dit, puisque nos aïeux ont envoyé les idoles et que nous avons accepté et s'appris tout partout dans nos contrées, raison pour laquelle on n'allait pas avoir le royaume des cieux. Mais l'Éternel, par sa miséricorde, a fait venir sa religion, afin que quiconque puisse y avoir accès à le royaume des cieux. Son éminence continue et il nous dit, il disait cela à l'ancien siège, qui est à part, que la religion de l'Éternel que nous avons reçue ne nous ressemble pas, mais ça nous appartient. Alors c'est une grâce que nous avons reçue. Il nous dit, lorsque tu regardes dans notre nation, il y a l'obscurité qui envahit la nation. Et lorsque tu regardes notre nation, il y a les idoles qui ont pris, et la maladie. Rien ne va dans notre nation. Il nous dit présentement, quand tu vas en Israël, quand tu vas en Arabie Saoudite, il n'y a plus de chassés de mauvais esprits. Après que ces serviteurs de l'Éternel furent passés, il n'y a plus d'esprit là-bas. Et la raison pour laquelle ils ont la paix. Alors c'est ce qui doit arriver dans notre nation. La religion de l'Éternel est arrivée. Il est temps que tout le monde accepte pour se mettre dans la religion de l'Éternel, afin que cette paix qu'ils ont, nous puissions bénéficier aussi de cette paix. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so de nsɛm no ɛma yɛn. Na ɔse bra ɔbɛgyina apam gyanhye ansa na ɔbɛtoa so di aba asase kronkron so no ka kyerɛ dɔm a ɔne ɔmo ehyia mu hɔ de sɛ ɔsom a ɔde aba yi ɛyɛ Nyame ne som yi anka nsɛm fata yɛn Ghanafoɔ nanso ɛyɛ yɛde a Nyame si ɔmfa mmerɛ yɛn to yɛ ho biribi a ɛnyɛ yie ɛsɛ ɔde ɛmfa ɛma yɛn kronkron Nyame Somafo sɛ ne nti a ɔka saa de akyerɛ ne sɛ ɔsom a ɔde ma atitifoɔ no ɛyɛ Israelfoɔ ne Arabiafoɔ no
ɔsom nankasa ɛntu sunsumfi bia esan sɛ bra kɔmhyɛfo a nasa asomafo na ɔmo ba ɔmo nkyɛn de baeɛ no ɔmatoto sunsumfi ni nyinaa nti ɔmo kɔɔ na akyire no sunsumfi nsɛm bia ɛmma biom sɛ bibi bɛto sunsumfi nanso saa bere a yɛwɔ mu yi a ɔno de Nyame ne suma abrɛ yɛ ɔsom ɔde aba yi ɛna agyina hɔ ɛma sɛ ɔto sunsumfi afei nwoma a ɔde ama yɛn ɛyɛ Nyame ne nsɛm a ɛyɛ tumi nwoma no ɔsi saa nwoma yi ɛna ɛba bɛboa yɛn ma yɛatena ase ma aboa yɛn ma yɛtumi yɛ deɛ pɛ sɛ yɛyɛ ɛfiri mmerɛ a yɛwɔ mu yi kɔdu mmerɛ a asase bɛba na wieyɛ ɔkrɔnkrɔn ne Nyame soma wɔ sɛ enti ɛna ɔsom yi na nka ɛsɛ mfata yɛn nanso ɛyɛ yɛ deɛ enti ɛsɛ ɔde ma yɛn. Manchester, since I was going to be able to write, madam. They're going to be able to write, madam. That can come. Exodus chapter 20, verse number 1 going. Now, I'm going to say, never say it. I mean, it was only a couple of people who did it as or was so feeling. Maybe young and for come home. Eh, no, or you pay now. What my pie, madam? Call. Maybe away. I be or sure the man I'm a problem. Be able to have a. And as you was sir. You mean I'm upon? And as I was asking to film. I was upon a P was asking. And as I was soon was asking. I'm upon a P will soon. This is some Mount Cohan Kajamboa. To the papa. Oh, madam, when you pay now, when I walk off. Yeah, I'm upon one more. One and what a Mount Cohan Kajamboa. Now, for far, what is the money I'm upon your man? Only a supple, Madam Po, and the Supuna Compo. Now, one uncle could be that. One uncle could be that. Let them saw no more quiet, more crazy. No impact with seeing when I obey and quadri was asking her. Baby, I walk of Madam Hawk. I could stop walk. I could send Uncle Poor. Nobody I hear my call. Yes, sir, even to Intimacy and Sana. The Sana to Intimacy. Now I'm upon the future. Now, Hannah, everybody work a young upon the future. That I'm one of where you should. Now, that by then, I remember my. I'm going to much extra home. I was someone I'm more. What was I much extra? Son évidence, encore une émission pour continuer de nous parler. Il dit pour pouvoir chasser les mauvais esprits de notre vie et mener notre bonne vie. Raison pour laquelle il nous a fait venir le livre du pouvoir. Et le livre du pouvoir, il y a des paroles qui sont écrites que nous prononçons, nous allons avoir la paix jusqu'à la fin de nos jours. Son évidence continue et il nous donne la signification de pourquoi il nous dit qu'avant qu'il ne vienne, personne ne pourra aller dans le royaume des cieux. Il continue et il a fait méditer dans le livre d'Exode 2, là où on nous parle, l'Éternel nous dit de ne pas adorer autre Dieu à part lui, l'Éternel des armées. Il nous dit il y a des dieux qui sont dans l'eau, il y a des dieux qui sont sur la terre, il y a des dieux qui sont sur la terre et il y a des dieux aussi qui sont dans les cieux. Et il nous dit de ne pas aussi adorer les idoles. L'Éternel nous dit de ne pas adorer cela. Mais aujourd'hui, quand tu vas chez nos pasteurs, quand tu vas chez aussi ces marabouts, quand tu tournes le regard au niveau de ces personnes-là qui sont représentées en tant que leaders de l'islam, ces personnes-là, quand on va envers eux, ce sont ces choses-là que nous avons chercher. Alors l'Éternel nous dit de ne pas chercher ces dieux-là. Or, c'est ce que nous avons raison pour laquelle il nous dit, s'il ne venait pas avec la religion de Dieu qui est claire, nous n'allons pas hériter le royaume des cieux, car il n'a pas fait cela. Mais actuellement, si tu vas avoir le salut, et que tu te mets dans la religion de l'Éternel qui est arrivée, il y a le temps de l'Éternel qui est situé là, pour le temps de l'Éternel, quand tu fais le tour de cela, tu as le pardon du péché. Et lorsque tu reçois le pardon du péché, je pense que tu auras le royaume des cieux. Ɔkrɔnkrɔn ni Nyame Somafo Yawoh. Bisɔ di nsɛm no ɛde ɛma yɛ. Na ɔsi nea nti a ɔkyerɛ yɛn sɛ anka yɛ mu biara a ɛwɔ Ghana ha anasɛ Ghana ni bia ɛnya ahema mu ɛbɛkɔ no ɛno na ɔkyerɛkyerɛ mu no. Ɔsi nea nti a yɛnya ahema mu nkɔ no ɛno
asikyerɛ na ɔde ma yɛn ɔma ɔkenkanfo no kenkan nsɛm no de yɛ mfa to ho de ma yɛn ɛwɔ Exodus nwoma no mu de ma yɛn Exodus chapter 20 verse number 1 downwards ɛna ɔkyerɛ yɛn sɛ Nyankopɔn se ma yɛn nya nyame foforɔ bi ɛmfa nka ne ho ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ Nyame ɛna ɔbɔɔ nneɛma nyinaa bɔɔ mu deɛ ɔno ato ɔmo din sɛ ɔmo yɛ Nyame na ɔno ɔbɔɔ mu nyinaa na ɔsi ma yɛn nkɔsom emu bia na Nyame bɛn na Nyankopɔn ɛka sɛ ma yɛn nkɔsom ɔmo yi ɛno na ɔkyerɛ yɛ ase Exodus nwoma ɔmo kenkan yɛ no ɔmo si ma yɛn nkɔsom ohoni bi anaasɛ aboduaba bi krɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ Nyame a ɛwɔ aboduaba mu abɔsɔ yi ne Nyankopɔn sɛ ma yɛn nkɔ ɔmo nkyɛn saa nso na Nyame a ɛwɔ hwem ma yɛn nkɔ ɔmo nkyɛn Nyame a ɛwɔ asase so deɛ ɔwɔ nsuom deɛ ɔwɔ nsuo ase deɛ ɔwɔ asase ase ma yɛn nkɔ ɔmo nkyɛn nkɔgye mmoa ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ weiti na ɔkyerɛ sɛ yɛnya ahema mu nkɔ ɛsiane sɛ nkurɔfo a yɛkɔ ɔmo nkyɛn sɛ yɛkɔgye sunsun mu mmoa no a ebi yɛ asɔfo ebi yɛ maalamfo ebi yɛ nnensifo ne akɔmfo no ɔsɛ ɔmo nyinaa saa Nyame mu na ɔmo kɔ ɔmo nkyɛn ɛkɔgye tumi de firi ɛna yɛn nso yɛnam ɔmo so ɛgye mmoa afiri ɔmo hɔ nti ɛbɛyɛ dɛn na yɛnya ahema mu akɔ ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ enti ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔsom a aba yi a ne din ne Asomdwee Ntonton som no ɛno na ɛyɛ ɔsom a ɛbɛboa yɛn ma yɛnya ahema mu akɔ ɛsiane sɛ ɛno na Nyankopɔn ne fie a ɛtɔ so mmiɛnsa no abɛpie wɔ mu a sɛ yɛba Nyankopɔn fie yi ho a yɛbɛkye ho awie no na bɔne a ɛgu yɛ so ɛsiane sɛ yɛakɔ saa Nyame a abɔsɔ yi ne Nyankopɔn sɛ ma yɛnkɔ ɔmo nkyɛn yi abɛyɛ bɔne wɔ yɛ so no na yɛbɛwie kronkronbea no ho nkyia anaasɛ yɛbɛtwa kronkronbea ana Nyankopɔn ne fie no ho bɛwie no na saa bɔne no yɛyi afiri yɛ so na aboa yɛn ama yɛnya ahema mu akɔ kronkron ne Nyame Somafo sɛ nea enti a yɛnya ahema mu nkɔ no ɛno na ɔde ma yɛn afei ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn saa Nyame a ɔsi ma yɛn nkɔgye mmoa mfiri ɔmo hɔ no ɔmo su ne ɔmo ban Asomdwee nka ho. amen Afi hwɛ mo wada yɔ ekɔ bi a wɔn wɔyɛ no wɔn nku wɔn semina wɔn nsansi bi de kɔpu wɔn ɔpɔda dan yɛn ba asɔfo na madam friends wɔn mo nyinaa na wɔn nkasa yim eyim sakada kɔkɔɔ sakada blue so green maa na wɔyɛ na iyi ne ifi kɔso paapa a wɔn mo do. Da makora ka nyinaa yɛ fi sɛ de pun ya rekwa na wo de wachi man me ɔto wo yam wo de hwɛ ɔwɔ bɔgyam nti yɛ date kra wo onipa yɛ date kra wo ko Nyankopɔn ayim ɔso yɛn bɛda wo hwɛ no wo de edu hyɛ de bɔgyam mo hyɛ ha no ɔwɔ bɔgya ne mu nti bɔgya wo nipa brɛ so nyinaa yɛ fi bayɛ de akwa ahemɛ no ayɛmɛ wɔn pada maa de nkɔ hɔ Asomdwee nka ho wɔn pada maa na ma gye yi ka yɛ yi na ahoma yi mo hwɛ yi na bɔ so paapa a wɔn ho yɛ hu yɛ buduaba bi buduaba de afɔ mpɔ ka kyerɛ no papa bi wɔ hɔ yɛ ade ma na ɔkɔtɔ buduaba a yɛ ɔbɛ sɛ n'akyi na wɔn asɔ na asɔfo no wɔde abɔ so paapa no wɔde apɛsɛ ɔmɛn no mu na yi na de ahoma yi mu obiara kɔ bi da. Ma obi akɔbi da nso yɛ ihwe a awɔ ho ete ma Nyankopɔn ankasa ka Zechariah chapter 13 verse 9-10 Asana mezi chichima ozi ebasa mbojeje mu mapa na mohɔ mo no dem de wo hɔ tete ho na mehwɛ mo no dem de wo hwɛ sika mu wo ba fremizi na bisu etie mo mesija ema ni ho Akwa Zechariah 14:8 bata see papa the car can home pa Zechariah chapter 14 verse number 8 na demo obaba de go to Jerusalem os Nyankopɔn nasam anana son opo epi Jerusalem Israel ne amosom de kan wɔ hɔ os mmiri bodo opo yi ezu Yesu kancha ọba Samaria ya ọba na ọba jemezi de mmiri baba nye bipoido ana Jerusalem ọbọ so megal na mmiri baba ya na kwara so nkoro baba na ọbọ so eje wo sunsumi na kwara mu na bi na aso
Ensa se Yankopɔn no som no wɔ Israel na bopu atua ne no bɔkyɛ bien fɔ ɔsɛ koro bɔkɔ boka ɔne nkramosom ɔba Arabia koso ɔba ane mama nti obi wɔka ane ana westa wo da kama America bakana mpempanyefo ya wawu ɔsɛ mpanyefo pii te hɔ akɔ skul akasa so ne wɔnyim ho hwee tete bebe no Quran na Bible wa mota America wotere ye de ehwɛ dɔ ɔrekɔ sɛ sira no ya yɛho ɔyɛ president ne wɔnyim hwee Asomdwee nka ho ɔyɛ ɔhene kase bi wɔnyim hwee wɔka Africa is Africa Asia Europe 3 continents na wɔ hɔ wotere ye continent eba asana na wɔ hɔ na America na Australia bi no nyi hɔ nso ɔka ane wɔ da mabere bi ba ɔyɛ West Africa na so obi ayi no Asomdwee nka ho Amen. na ɔreka na nkwansu mo pe Jerusalem ne no bɛkyɛ abien koro bɔkɔ boka na koro sa aba ane ɔsan ka ɔmɛ ba asan ho asam ɔmɛ ba asan Asomdwee nka ho Amen. ɛsɛ nsɛm nya wɔ hɔ wɔka wɔ hu na wɔn so kɔ a wɔn saase Ntonton so bɛ wɔ de mrinka na wɔ de wurom sɛ na iyi no so na ɔyɛ Asomdwee ɛyɛ pɛ hu nya nsa na bɛ ma wo ho bɔtɔ asase do na ewu so a anya nhema ma akɔ Zechariah chapter 8, verse 7. And brother was saying, share. The Bible man ate ɔsɛ mo mara nkwa if you go efiboka na ɔyɛ ane na yɛwe Asomdwee nka ho ɔsɛ mo mara nkwa efiboka na ɔyɛ ane asa esi Nyankopɔn nsoma kɔmhyɛnyi biara wɔnte ne yɛnyɛ nsoma kɔmhyɛnyi biara ɔyɛ yim na wɔnyim na eyim so a ebi ya na boduri ewom a yam de wɔto gyem sana tii na afa yɛ adwuma so ɔsɔfo bi pɛ wɔ Europe ɔpɛ America ɔpɛ wɔ Pakistan ɔpɛ wɔ India na aka Nyame asom ɔyɛ nkontompo ata na Bible no ka asom mmea wɔ boka na ɔyɛ ane mmea wɔ boka na ɔyɛ ane Nyankopɔn asom akɔmhyɛn biara wɔ wiase bebree bio ka Arabia Israel na de mbiri Gada Adeɛ na nten so ɔkyerɛkyerɛ mpete na ɔmɛyɛ baasa ekegye so akɔnyɛ bio Asomdwee nka ho nti sɛ ho anyɛ asomdwee ɔman Ghana no de bi amaka wɔn do so nanto ho ntamada ho no asofo nyinaa ho ntamada Son éminence va reconnaître Somafo continue de nous expliquer et il nous parle d'abord de ce qu'on appelle l'idolâtrie. Et il nous dit que lorsqu'on parle de l'idolâtrie, donc l'Éternel nous met en garde. Souvent, nous disons que nous n'avons pas encore fait cela. Mais il nous pose la question, combien est-ce qu'on adore? Nous dit que lorsque tu vas chez quelqu'un et qu'il te donne de l'aide, il te donne des bougies, il te donne aussi certains talismans, il te donne de l'eau bénite, il dit il y a certains qui boivent pour eux. Et quand c'est comme ça, l'esprit te suit. L'esprit vient habiter dans ton ventre. Et aussi, il y a certaines personnes qui allument les bougies rouges, bleues et certaines couleurs. Ce sont les esprits que vous appelez
continents. Donc, les 3 continents, il y a l'Europe, il y a l'Asie et aussi il y a l'Afrique. Il nous dit encore que la religion de l'Éternel a été fondée pour les serviteurs de l'Éternel vient de ces 3 contrées. Alors, lorsqu'on nous parle de l'eau sortira d'Israël et se fondera à eux, lorsqu'on nous parle du nord et aussi de l'ouest, le nord c'est au niveau de l'Arabie Saoudite, donc on nous parle de l'est, c'est au niveau de notre nation. Il nous dit que si quelqu'un sortait au niveau de l'Amérique ou qui disait que moi je suis un envoyé de Dieu, c'est faux, car la Bible a mentionné clairement les contrées où viendra les envoyés de l'Éternel. Alors, sur les liens sur le Somafo nous dit que la religion, l'Éternel il envoie lui-même ses messagers. Alors, il est venu dans notre nation, il nous a envoyé la religion de l'Éternel, qui est Asomdwee, Ntonton. Normalement, lorsque nous avons aperçu cette religion, on devait courir nous tous pour rentrer. Raison pour laquelle il dit encore que dans la nation tout entière, si on n'accepte pas de se mettre dans la religion de l'Éternel, nous allons continuer à souffrir. Sur l'éminence nous dit qu'il est temps qu'on se mette dans la religion de l'Éternel, car la religion qui vient d'arriver est la religion qui vient de l'Éternel lui-même qui est digne. Alors mets-toi dans la religion de l'Éternel afin que tu puisses avoir le royaume des cieux. Si ce n'est ainsi, c'est l'enfer que tu hériteras. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yawo nɔdi nkyerɛkyerɛ no ɛde ma yɛn ma yɛte Nyame n'ase yie ne yɛte ne nsɛm ase. Ɔse sɛ na ɔde kan ɛkyerɛ yɛn sɛ Nyame a ɛwɔ boduabam, Nyame a ɛwɔ nsuom, Nyame a ɛwɔ asase so, deɛ ɛwɔ wiem, deɛ ɛwɔ nsuo ase, deɛ ɛwɔ asase ase. Nyankopɔn si ma yɛn kɔɔ mo nkyɛn antwerɛsɛm no kaa no wɔ Exodus ɔde ma yɛn no. Ɔse saa Nyame yi yɛbɛyɛ dɛ ne yɛhu wɔn ɛno na ɔkyerɛkyerɛ yɛn mu no. Ɔse saa yɛtu saa nammɔ no a de yɛbɛhu ni sɛ ɔmo a yɛbɛkɔ ɔmo nkyɛn no ɔmo bɛma yɛ candle, ɔmo bɛma yɛ nku, ɔmo bɛma yɛ nsuo, ɔmo bɛma yɛ nkyene, ɔmo bɛma yɛ biribi sɛ yɛngye nkɔ ne yɛmfa nkɔ yɛ adeɛ. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ saa Nyame a Nyankopɔn si ma yɛnkɔ ɔmo nkyɛn no ɔmo nkyɛn ɛna yɛakɔ yi. Ɔse saa afɔ yi bɛkyerɛ sɛ yɛnsɔ candle, deɛ ɛyɛ fitaa, deɛ ɛyɛ kɔkɔɔ, deɛ ne kala ɛyɛ blue, the kala ahodoɔ bebree ɛna ɔmo bɛkyerɛ sɛ yɛnsɔ ne yɛnka nsɛm mmerɛ wei saa berɛ sei. Ɔse saa nammɔ no yɛto bi a na Nyankopɔn a na abɔsohene Nyankopɔn ɛhyɛ yɛn sɛ ma yɛnkɔ saa Nyame no mu nkyɛn no ɔmo nkyɛn ɛna yɛakɔ yi. Ɛna nsɛm bisa a ɔde bisa yɛn ne sɛ yɛn mu hwan ɛna ɔbɛtumi de ne nsa si ne bo sɛ saa nammɔ no wɔntu bi da. Kronkron ne Nyame Somafo sɛ yɛto saa nammɔ no bi da, yɛde nneɛma yi de ama yɛn, ɔmo ma yɛn bi ne yɛn num ne yɛn sra bi na ɔmo de bi twitwa yɛn ɛde sra yɛn ho. Ɔkronkron ne Nyame Somafo sɛ ama yɛn nipadua no a yɛde gyina hɔ ne nyinaa yɛ fi. Ɛsiane sɛ Nyankopɔn si saa nneɛma no bɛka yɛn ho a saa nneɛma no bɛbata yɛn ho pɛ ne yɛabɛyɛ fi nipa. Ɔsɛ obi wɔ hɔ a yɛatwitwa ne nipadua no ama eduro a ɔkɔgyee yɛn ne deɛ yɛde asra ama no awura mogya no mu. Ɔsɛ ɛba ne saa eduro no anaasɛ bosom no awura wo mogya no mu nti nam nipadua no mu nti nipadua no a ɔgyina hɔ no efi nkwa ɛna ayɛ ne ma. Kronkron ne Nyame Somafo sɛ ne yɛbɛyɛ dɛn ɛna nyanyahema mu akɔ. Wei na Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo ɛkyerɛ sɛ Jesus som a ɔde aba yi a yɛfrɛ no Asomdwee Ntonton som yi a bɛpie wɔ ɛnnɛ mmerɛ a yɛwɔ mu yi asase a yɛfrɛ no Ghana so yi. Ɛno kwa na ɔde wo ho bɛwura mu a wobɛtwe wo ho afiri saa nneɛma no nyinaa ho na woanya ahema mu akɔ. Ɔse wei ɛwɔ abakɔsɛm no mu na ɔma ɔkenkafo no kenkansɛm no ɛwɔ Zakaria nwoma no mu ɛde maa yɛn. Ɔkan wɔ Zakaria chapter 13 verse 9 to 10 hɔ ɛde maa yɛn. Sɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɛyi mmea mmiɛnsa bi asi hɔ na saa ade mmiɛnsa anaasɛ ne so mmiɛnsa no pie wie a ɛna ɔbɛgye wiase nyinaa nkwa. Kronkron ne Nyame Somafo sɛ kɔkan no hɔ mpo a nteaseɛ no ɛmma papa na mmom yɛnkɔ Zakaria 14 hɔ ɛno na ɛbɛma yɛn nteaseɛ yie papa. Ɛsiane sɛ Zakaria 14 hɔ no ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn se nkwansuo no bɛpie afiri Jerusalem na mu akyɛ mmienu, baako bɛkɔ apueeɛ na baako akɔ atɔeɛ. Kronkron ne Nyame Somafo sɛ nkwansuo a ɔreka ho nsɛm no ɛyɛ Nyame ne som a nanka ɛwɔ Israel anaa Jerusalem nkoa no. Ɔse wei na mmerɛ a Yesu baeɛ no ɔka kyerɛ Samariani ɔbaa ne sɛ mo agyanom ɛsom Nyankopɔn ɛwɔ pepɔ asu na yɛn mmerɛ so anaasɛ mmerɛ a ɛbɛba no deɛ ɛnyɛ pepɔ asu anaasɛ Jerusalem a yɛwɔ yi ne yɛbɛsom Nyankopɔn na yɛn yɛnim Nyankopɔn asom no nokware asomfo no bɛba a ɔmo bɛsom Nyankopɔn ɛwɔ nokware ne sonsom mu. Ɔsom wei a Yesu dii ho adanse anaasɛ ɔka ho asɛm no ɛno ɛna afei na aba yi. Ɔsɛ ɛno na Zakaria hyɛ ho nkɔm sɛ nkwansuo no anka ɛwɔ Jerusalem no
ebepie free ho embeche mienu baako beko atoye na baako nso aba epuye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so se epuye de no na eye de ekɔ Arabia na afi atoye de no na eba enega na ewo West Africa no si okani sei na dom bebre na yeka atoye na omu de omani akɔhwe America asase no se ye no osidabi ngumasuafo wa asase so na mum nsem omu kan ase omu ansuahwe nimdifo wo ho so ase omu nimhwe adenti na okasa osimbra na Nyame na asem eye Israel for de no na Arabia for de no epia asase so no na America asase no dom enisuye saa mbre no asase to wa dom ewo so no eye Africa Asia na Europe saa asase to miensan na dom wo so echire ansa na nipa jumedie ekopie wa America ni Australia asase no so enti saa mbre no se Israel for eka epoye ni atoya na omuka Asia na afi omu eka West Africa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase enti Nyankopɔn wansuma ni bia nkopie wa Europe nti so obi free Europe beka kire o se Nyankopɔn sum bi pie wo ho anaye ndaada enti o se osum miensan ya Zakaria kan ho nsɛm no baako na de ekɔ epoye ye de ekɔ Arabia no afi na edie no abepie Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase edie ya bai enu kwa na eba beboaye ma agiye nkwa amaya nkwa madachi ahima no yetumi akomu bi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so se yenya nimdie yi na de ye pɛ ne ye abosonsum asɛm oka ye giwe koye we giwe koye sei enu akiri ne ye didi a obi biere ndu a obenya ahima mu akɔ ɔse ye bia obɛka sɛ menti sa asɛm yi bi da ebi mfa ma som da ɔse unti da na enya asɛm emfa ma wo na saa mbre ya wabɛti sɛ odu hu kodu ekodi saafo n'echi giwe koye sei giwe kopu giwe kodware odu hu kodi omachi dia bra wabeti asem no kura ni dia na wo no kan hu se ahima no enye wudia Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so sa bre so Nyame asuma ni sumani a ni di ni Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo abepie wo man Ghana mu yi odi Nyame ni sum abre yi osi so man ni ntie na asem yen timamifo yen ntie na asem na ya adwen ye se ye benya ahotɔ dia na odaada ye ahotɔ biara emma ya bra bom ahotɔ biara emma omo ni mu ekopim bra ye beje osuma odi abre yi etum Asomdwee nka ho. Amen. Ansi yemu neme ebasa san ko Zakaria ho bi. Zechariah chapter 14. Zechariah chapter 14, verse number 8. Pastor number there. Pastor Mamporo wo ho. Zechariah chapter 13, verse number 9. Now, is it Chichiwa or say Basa? Also, the Chama or say Basa, Israel, Arabia, na ndam bi Ghana. Ihe ne yetarate ko. What do you say, Maba? Also, the bodu je Maba. Na mahoro dem na wo Na wo para wo ho. Mo para wo ho. Dem na wo para bite. O je nba wo memia wo ho ye fi, wo ye fi tram prakwa ogu bodem. Ogu gotem. Asomdwee nka ho. Amen. Also, mo para wo ho. Mo ye me hu na cha so ko pa. Asomdwee nka ho. Wo le ba ye fi na fi mo bira ba ntonton so no mo. Le ba na di fi na da ba. Ntonton so mo nko e da mo dwumadi na wo. Sa mo bo eso sunsun konkon no dema na asha asere ye de. Repara ifi wo fi na atare na o se wo. Asha asere yibu. The woman was soon away. No greedy you go. Look at temple no one. Now, if you cry. Hey, that cross and the one wanted to walk out can't. What I mercy. Now, said a buyer there in my young upon her car. I had that read the temple and put your bid if you would wear no wish you would you. Middle do work, or be better in there. Yeah, nurse, it's swung us all home. It's smiling with you. Ya wa mmedo do atwa tempo no ho a da ma dia asem ya Yankopɔn te wefi wodo okay apam ochechire bi wo ho 21 times a obaya dam edama obaya dam that is how the ba na yi oyen dam asomdwee nka ho also afi mo pore wo ho dem obi oyego ori iska pala fi dat sinu na ya dai na bi mo hwehwe wo mu dem mo hwehwe skam
So why you them here? Well, you feeling if you got a person, but when we see, I must material. What if you are home? That can you go on, yeah. Answer them. Also, maybe we yeah, but for home, I'm sure some. But you feeling if you here, I feel premier young couple and never say, I don't know. Son éminence, on va parler d'un Somafo continue de nous enseigner. Il nous dit que nous avons eu 3 points. Et il nous détaille encore mieux pour que nous puissions comprendre. Alors il a fait retourner encore dans le livre de Zacharie 13. Là où on nous parle encore, l'Éternel nous dit que nous sommes saints. Et il nous dit, lorsque il te récupérera, il va te laver. Et il va aussi fuir en toi. Son éminence nous dit, lorsque la Bible nous dit qu'ils vont nous laver et ils vont nous transformer comme l'eau qui est en train de passer dans le feu, il nous dit qu'il y a le péché qui vit en nous. Nous sommes sales comme le porc qui est dans le caniveau. Pourquoi est-ce qu'il dit cela? Parce que ce que l'Éternel nous a mis en garde de ne pas faire, nous l'avons fait. Et nous avons touché aussi au fétichisme. Alors ça nous a sali que nous sommes sales devant l'Éternel. Alors lorsque tu viens dans la religion de l'Éternel, que la religion dont son nom est Asomdwee, Ntonton, c'est la seule religion qui peut te purifier, c'est la seule religion qui peut t'arranger et c'est la seule religion qui peut t'envoyer dans le royaume des cieux. Alors lorsque dans le livre de Zacharie, on nous dit qu'il doit nous passer par le feu et il va nous laver, purifier et après aussi il fouillera en nous comme de l'argent et il priera. Et lorsqu'il finira, et il va nous avons l'appeler et sans ce moment il nous répondra. Son éminence, au moment du Somafo nous dit, lorsque tu enverras dans la religion, d'abord il va t'imposer la main, tu vas recevoir le baptême du feu et du Saint-Esprit. Et lorsque tu finiras de recevoir le baptême et que tu te mettras dans la religion, tu vas rester dans la religion et faire le tour encore du temple de l'Éternel. Son éminence nous dit que ce n'est pas le fait que tu arrives aujourd'hui et tu le fais immédiatement, tu aperçois certaines choses. Ils disent que c'est en fonction du temps. Car l'Éternel a dit qu'il va te faire passer dans le feu, te purifier, et aussi il va te prier comme de l'argent, et prier les bonnes parties, jusqu'à ce que tu sois saint. Et lorsque tu finiras toutes ces épreuves, que tu l'appelleras, tu l'invoqueras, lui il te répondra. Alors quand il vient ici, tel qu'il avait dit autrefois à Pâques, qu'il y a certains hommes, quand tu fais le tour du temple, il y a certains hommes, 21 hommes, il a donné la signification. Et aussi, quand tu viendras, peut-être que cette année, jusqu'à l'année prochaine, tu seras en train de faire le tour du temple de l'Éternel, tu seras en train de servir l'Éternel dans la religion de l'Éternel, tu recevras le baptême du Saint-Esprit. C'est en ce moment que tu seras purifié et sanctifié. Et c'est en ce moment lorsque tu appelleras l'Éternel, l'Éternel te répondra. C'est ce qu'il est en train de te faire comprendre. Petit Seigneur ici, où est-ce que tu vas recevoir cela? Car tous ceux qui te disent que c'est avec la parole que tu iras dans le royaume des cieux, c'est du mensonge. Que c'est la procédure telle qu'elle a été dite dans la parole de vie ou dans la Bible, c'est ainsi qu'elle va se manifester. Alors mets-toi dans la région de l'Éternel afin que tu puisses bénéficier aussi de cette grâce. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh na ɔde nsɛm no ɛrema yɛn no. Kwan a yɛbɛfa so ate Nyame n'asɛm ase ne yɛyɛ deɛ Nyame pɛ na afei yɛnya ahema mu akɔ no. Ɛno ɛna ɔde ɛrema yɛn no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh se, ɔma yɛate ase sɛ nneɛma a yɛagyigyi, deɛ yɛnum, deɛ yɛtwitwa yɛn ho de ahyɛm, deɛ yɛde asra, ɔse ne nyinaa ma nipadua no ayɛ fin wɔ Nyankopɔn n'anim. Na sɛ ɔma yɛate ase yi a, nkɔmhyɛ a ɛwɔ hɔ wɔ Zakaria nwoma no mu no, ɔma Musa kenkan de ma yɛn. Ɛwɔ Zakaria nwoma a ɛyɛ 13, verse number 9 to 10. Ɛna ɔbobɔ so de ma yɛn. Ɔse Nyankopɔn se, ɔbɛyi mmea mmiɛnsa no sɛ ɔfa mmea mmiɛnsa no nyinaa ade pie wie a ɔde bi bɛpie wɔ gya mu, na ɔde pie wie n'adɔm wura mu a ɔse ɛno ɛna ɔbɛsiesie wɔn na wate wɔn ho, na ɔte wɔn ho wie a afei ɔmo fi ne nyinaa firi wɔn ho ayɛ kronkron. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno sɛ ɔpepa ɔhohoro yɛn ho na wate yɛn ho na fi ne nyinaa firi yɛn ho no, ɛno ne dɛn? Ɔkyerɛ yɛn sɛ deɛ ɔma yɛate ase deɛ di kan sɛ baabi a yɛakyi akɔ sɛ ɛyɛ asɔfo nkyɛn, sɛ ɛyɛ malam a ɔyɛ boka ne nkyɛn,
so ye di nsini ana konfo nchen yakogigigi niama de ye num de ye dware de ye di sra de ye pun osini nyina ye fia be rendi peduan na saa fin ne Nyankopɔn eka wo Zakaria se odi ni sum ni gyina oman miensa no mu osum de apie wo Arabia de apie wo Israel na afa de abapie wo oman Ghana mu eka ho eye miensa osisa ni miensa nyina gyina wi a enna ti nipa ho na nipa aye kronkron eno na o kire se osum miensa ya abai na afa Nyankopɔn ebe hubru fia ewo ye ho osifin na ewo ye ho no enye da kro asem se ne mabaya ya hubru me ho ne ene anasa fin ni nyina afiri me ho okronkron ni Nyame soma wo se enye saa neti yankasa ye hwe fin a ya ye de ye dware de ye num de ye di asra de ye pun de atete ye ndi ahye ye mu osini nyina ye fin ewo ye mu na we ye de da kro ye osi ye mfa da kro nye enti na osumi a abayi osimbra wati ase so du hu bewura sum ni mu na Nyankopɔn ate wo ho aye wa body fufuro no ubeba onu osumani a ne din ne okrokron ne Nyame Somafo ya ne nchen na odinensa to so abowesu awosunsun krokron ni jemu no bowesu a na efin na ewo hu no ahye ase se ni nyina ewrewre kakrakra afa efiri ho odu hu awura osum ne mu na efin no ahye ase efiri hu ani uwie ni sana na afa wanya akwanya akonyankopɔn ni fie no ho akotwa ho na mbra wo twa Nyankopɔn ni fie no ho no na efin a ewo hu de wo ni pedua ne mu de wo ni pedua ne ho ehihye yen se taade ne nyina no na efiri ye ho kakrakra enti o si wei na mbra na oye ogina kwan mu wa pam janhye no omantitiye wo ho ekire mbre dodo a otwa konkron bia ne ho a niam a ubenya afrim osi utwa ho se ne ya ba afahye utumi ba ne saa be impre 21 times a de ubenya afrim ko de toso a de ubenya afro se ne nyina wa kire mbre bi etwa mu enti mayenye ya adwin se ya ba afahye ba kopa na efin a wo ye hu nyina efiri ye ho osi daabi efin na abewura ye mu na ewo ye nipedua ne hu no ye ntumi mfada ko Nyankopɔn emfada ko emfa nye ne nyina emfa mayen gise ye koso eba Nyankopɔn ne fie ne hu ansa na nkakra efin nyina efiri ye hu ma afei ya be nipa ye ho ti ya be nipa ye ho ti okrokron ne Nyame so Zakaria ngoma ne ka se Nyankopɔn si obahwehwɛ mu nsania ye hwehwɛ sika mu no osi sania obi a otugudie na ye sika firi note no mu a ohwehwɛ mu ayi sika kokɔ no firi mu no osi saa na Nyankopɔn bɛyɛ wa hukuru ye ho ayɛ yie na owie ne saa na osi afei ne ye bɛbɔ Nyankopɔn ne din na ɔno so wetie ye osi so ye yie na fin ne nyina firi ye ho a na afei ye bɛbɔ Nyankopɔn ne din na wetie ye enti ma yenye ya adwin sɛ mabada kro maba afahye ba kopɛ afei me bɔ Nyankopɔn din sɛ niama enye yie emfa ma me osi daabi ye fin ewo ye ho no sɛ ye to aso ne mra na obi wɔ ho a wabada kro afei afahye wo ye nim no ɔmma osi wo ye ne sa enye ɔno na wo ha no ɔno ɔyɛ sumani a waba ɔde nsɛm no ma yen yankasa na ye ha ye ho enyiri ye ho ne mra na efin ewo ye ho nyina Nyankopɔn ehuhuru fanfi ye ho na onti ye ho sɛ na Zakaria ngoma ne kan no afei ye bɔ Nyankopɔn ne dia wetie na wa ye bisade e di amaye Asomdwee nka ho. amen Dame na ɔte. Menyo bi behia. Aye agyinagyina mpa baka ya bro ɔsama. Otuma ba dame na na wasapo. Obi so yini behia, da ba yebosuma bi. Da ba yebosuma sia. Enti ya won kropụ bi a wɔbɔ ɔsumi mu akyere papa. Yɛhwɛ ɔsumi ase owom. Dɛsɛ sɛ yɛkɔ ɔkwan si idu na mu abien bu onuri. Obeso ba emiriya mu ba ya apekurupem na ɔne masien mu. Wonse yɛ pa. Yɛma be akyere na wɔde kan asɔ. Eba ya akyere na nsɛm na Amerika hyɔn mpa yɛ adwuma. Ɛde bi ato wa na mu hɔra. Asomdwee nka ho. Amen. Nti hɔdo wɔhyɛ no so. Wɔyɛ mo ho. Ya amasom no ɔnya do ɔde kɔm de mo ho wɔpɔ no wɔde mo ho no bi. Wɔyɛ mo ho. Ade biara ɔyɛ papa bi aso na boyɛ dze. Ahema na boyɛ dze papa. Enti imponti ye wo somre do are ye ye papa do are ye. Na be ye ho ahema akɔ. No mo anho bense. Anho bense anso mo tsa ye kra. Ya nkopɔn se. Ɔso ye be de sen bi en wo ɔtontom me Yankopɔn. Na mo do bɔti jeb. Ntonton so ma asam ne na wora ye ntontom so mapa
Yen and Namka, the can some in Naraka, the one the man Namqua. Zamaka to be a payment, none other ball, if you cry, Aquabian. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo continue de nous parler. Il nous dit qu'il y a certaines personnes, lorsqu'ils le croisent et tu leur imposes la main, tu verras que dans l'instant même la personne guérit. Il y a certaines personnes aussi, lorsqu'ils viennent et tu les imposes la main, tu verras que la personne peut faire au moins 2 mois, 3 mois. Son éminence nous dit ça dépend. Ce n'est pas le fait que je suis venu il y a longtemps dans la religion, ce n'est pas cela. Mais c'est ta manière d'adorer et comment est-ce que tu vas croire. Il nous dit, il y a des gens qui viennent aujourd'hui, lorsque tu regardes, la personne est juste à 6e échelle. Et il y a certaines personnes aussi qui ont duré, lorsque tu regardes, dans l'esprit, l'échelle même qu'ils sont dessus de vos d'eux. Alors son éminence continue et il nous enseigne, il nous dit, si nous disons que nous n'avons pas fait ou nous n'avons pas bien adoré, ce n'est pas de lui sa faute ou ça n'importe pas lui sa vie. Mais c'est nous-mêmes que ça va fatiguer. Alors tu es dans la religion et que tu es venu, mets-toi dedans, et il faudrait que tu sois un bon religieux. Son éminence continue et il nous dit que c'est une grâce qui nous est atteinte. C'est une grâce que l'Éternel nous a faite, que nous allons hériter. Il dit, personne ne va me glorifier, moi l'Éternel, et je vais l'envoyer ou je vais l'envoyer en enfer. Son éminence dit que c'est une grâce. Sinon, notre vie et ce que nous faisons, ce n'est pas le fait que tu sois dans la religion et que tu te parles, tu te promènes. Il y a des gens qui sont dans la religion, ils ne font que parler des gens, disent ce qui n'est pas vrai. Ils ne font que salir des personnes qui sont réellement, ils sont dedans et ils se promènent comme ça. Cela ne veut pas dire que tu vas hériter. Il dit non, c'est une promesse. Mais tu dois être un réel fidèle de la religion. Tu dois te mettre en œuvre, tu dois adorer l'Éternel comme tu dois. Tu dois marcher sur la bonne voie afin que tu puisses avoir le royaume de Dieu. Elle a été promise et c'est une grâce pour nous. Alors saisis cette occasion et pour adorer l'Éternel. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yawo. Ɔde nimdeɛ no ma yɛ no saa na ɛte sɛ yɛho ti wie na Nyankopɔn sɛ ne ɔhwehwɛ no no yɛabɛyɛ saa. Ɛna afei yɛbɛka nsɛm no yɛbɛbɔ ne din na watie ɛyɛ ɛde ama yɛ. Nti ɔse yɛbɛhu no sɛ obi ani na ɛde nhyia na mmeretiewam sɛ nipa no ɔde yareɛ bi na ɛbaeɛ a yɛn nipa deɛ yɛbɛhu sɛ yareɛ wei deɛ sɛ ɛyɛ din ɛntumi nyɛ yie ɔbɛyɛ dɛn na ne ho atɔ no. Nanso ɔno ɔne Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔbɛdi nhyia mmeretiewam mu a na nipa no ne ho atɔ no. Obi nso wɔ hɔ a ne bɛdi nhyia yareɛ a ɔde bɛba no bɛyɛ bosom mmienu ansa na ne ho atɔ no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛnyɛ sɛ me ne wei di nhyia akyɛ na sɛ mɛtena wo nan ase akyɛ sɛ na wakyerɛ yɛn no ɔsɛ efi ne yɛ hohoro ne nkakrakra. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnnu saa mpɛmpɛnsoɔ no a yɛbɛka sɛ ma na yɛ hɔ a yɛdan mu saa ara. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei nti na ɔkyerɛ sɛ yɛnyere yɛn ho na mɛnyɛ w'adwene sɛ me deɛ mebaeɛ akyɛ. Obi wɔ hɔ a ɔne ne na ɛhyɛ asɛ berɛ a ɔreto anammɔn de aba asase kronkron so yi berɛ a ɔbɛgyina wɔ apam gyanhye nyinaa na ɔka ho ɛbɛpem saa mmerɛ yi. Nanso baabi a ɔte a na ɔte ɔse saa nipa no na kyerɛ sɛ ne nsɛm a wɔreka no yɛmfa nyɛ adwuma ɛnti na baabi a yɛte no ɛhɔ a na yɛte. Ɔse sɛ ɛba ne sɛ yɛkenkan sɛ ɛyɛ kwan a yɛreto na ɛyɛ bɛyɛ 10 miles anammɔn ne yɛto a ebinom wɔ mu a afei na ɔmɔto anammɔn a ɛyɛ 1 mile pɛ ɛnkɔ anim. Obi nso bɛba anim yi a nanso nipa no ne niyɛ ne ne nti aseɛ bɛma ɔno bɛhwɛ mu no na watu anammɔn bɛyɛ 6 miles. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ne nyinaa agyina sɛ nsɛm a wɔreka no yɛbɛsɔ ne yɛde ayɛ adwuma. Yɛamfa nsɛm no anyɛ adwuma a na yɛhu no sɛ mebaeɛ akyɛ me ne ne nanteyɛ akyɛ na mmom ne nsɛm no yɛamfa anyɛ adwuma a baabi a yɛte no ɛhɔ a ne yɛbɛtena. Ɔse nyamesom no ɛnyɛ adeɛ a ɛda fam sɛ ne yɛdi yɛni ɛhu no no. Nti yɛnyere yɛn ho ne yɛntie ne nsɛm ne yɛmfa ndi dwuma na ɛno ɛna ɛbɛboa yɛn. Asomdwee nka ho. Amen. Anapɛ mu do ha na manya agyewa paapa ɛda yɛ na nyimpa no bi wɔn nsɛm nti maka asɛm kakra. Ɔsom yɛ abakana ɛbaa no wɔyɛ ɔbɔ brada na wɔdan no he. Ɔsom yɛ baka nyɛ ho a wɔwɔ nkyɛn mpo bɛ. Ntonton som Nyame Somafo na ɔde bae.
ne mo hyehyɛ biara ɔno na ɔde baba mbiara hu what mbi ehye mu ha am the last month nimpe pii wo so na ma bibisa ho de saa ba nda mi ho a ntontom so mo hu what ma ye wonya no de wontum ye ana bi mu a popra ba what ma ye popra ba bi ho a what ma ye Asomdwee nka ho ya asam papa nche wo de ho makra what ma ye meme yɛ mistake Nyame no so ho da sana mo pama pɛ ana ma dwene yɛ bibiara yɛ da ma ase nti yɛ hwɛ ɔso ase sahwɛ bi yɛ hwɛ ato apam kekra bi mpɔpɔ tipɛ na kasa bra na de kankan mo kuna kisa funa bom na wɔn so am Yankopɔn na ɔman Ghana ɔmpa krotin mpɛ wɔ amegyino to na ɔsom ne de Asomdwee ntontom som enka bom ne de yɛ mpaabɔ na tata kwahye mo de kokoo ba no obese obi no do amza hwana yo osmara tata kwahye na asmo kan ro Somafo ye de wase amani na de wase sa owa amba de Ghana yin bogu asepoto owo na de osma wo pare ntontom som oye nka bom aba o Ghana nka bom po de no nka aso aye ka no ho tete kwa so de ba na so na ayen oyanka mo so entabi me nyem mistake obi aho hwe eya won pa adwene ye adwuma one person oye two ka cho tre ya beti enso onam da menti na osome asase da ma body biri ya mo otom ha na maka ko otom a osome ko so kura se apam ya so osome na se December. Yewe December na magina homa na announce there. April ye bayi no top. Wa bra ga krumpo nda ha. Ye be so ya ye. Empe pe ba ya tan obo mencha waka atun Somafo. Me antwe wana. Obi aba me antwe wana. Na wo ho ya so there. Obi aso ba me na pepe ho na mo so ma ase na wa asore ko. No mo da mo sha asra mo twum na ba bo toman. Na wo hu be yes. Okay, I'm not small. I change the day. Then, Martin, where? Tell what I was over where. So, il nous avons une émission pour continuer de nous aider les savoir. Son éminence nous dit que, avant de poser la question à des personnes demandant est-ce que si il arrive que demain il n'est pas là, est-ce que nous pouvons exercer ou faire l'œuvre de l'Éternel ou la religion de l'Éternel? Dit certains ont répondu non. Son éminence dit que c'est lui qui a envoyé la religion de Dieu, car c'est à travers lui que l'Éternel a installé cette religion. Alors tout viendra par lui. Et aujourd'hui, il nous repose la question, s'il n'est pas là, est-ce que nous pouvons faire l'œuvre de l'Éternel ou amener la religion? Son éminence nous dit qu'il est temps que nous nous réveillons. Nous devons analyser certaines choses. Car lorsqu'on dit 1 plus 1, ça fait 2. Ça ne fait pas 3. Si tu écris 3, tu vas recevoir 0. Car ce n'est pas la bonne réponse. Il dit que lorsque l'Éternel lui a fait part, qu'aujourd'hui, il faudrait que tu finis les islamiques et aussi ceux aussi qu'on appelle les chrétiens et rendre une seule personne à louer l'Éternel. Lorsqu'il a reçu cette foi, dans le temps ancien, ils étaient à part, ils étaient 40 personnes. Et il a eu la révélation que lorsqu'il viendra au niveau de toi, la religion de l'Éternel s'agrandira. Et lorsqu'il a dit, il a fait part à ceux qui étaient solidaires dans le temps, lorsqu'il les a fait part, il y a certains qui sont venus lui dire, son éminence, il faudrait qu'on patiente un peu. Il dit, lorsque tu viens et que tu lui dis de patienter, il dit, oui, il a compris. Mais lorsque l'heure est arrivée, il a commencé à faire venir ses affaires au niveau de toi. Et c'est à ce temps que les gens ont compris que lui, celui-là était l'envoyé de Dieu, celui-là c'est un messie de Dieu. Et ils ont compris, ils ont commencé à venir avec lui. Dis si tu ne veux pas venir, il faut rester là-bas. Et nous devons analyser toutes ces choses-là et nous devons comprendre qu'il n'est pas humain, que c'est l'Éternel qui l'a envoyé. Mais il y a des gens dans la religion, c'est qu'il a train de nous dire, qui se verront avec le pas, qui vont critiquer, comme même qu'ils sont de la religion. Ils vont critiquer tout ce qu'il a train de dire. Il nous dit, il n'est pas qu'on se
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo abusɔde nsɛm ne ɛma yɛn no se ɛnɛ bra ɔbɛpie ɛwɔ asumdan mu ha no yɛni gye na yɛni agye esan sɛ na ɔmo ɛbɔ blast band ɛwɔ ha ɔse weiti ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn mu esan sɛ yɛn asumma ne bi ɛna yɛbɛbisa ho asɛm sɛ adɛn na ɛnɛ yɛbɔ blast band ɛwɔ yɛn mu ha yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛnyɛ obi fufuro ɛnyɛ abɔntesuni ɛbɛ yɛn asumma na ne yɛbɛkɔ akɔkeka ho nsɛm enti ɛna ɛsɛ ɔkyerɛkyerɛ yɛn mu ne yɛhu nneɛma ɛsɛ yɛka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔsum a yɛfrɛ no Asomdwee Ntonton sum no ɔno ara na ɔde aba deɛ nhyehyɛ wɔm biara no ɔno na ɔbɛda n'adidi ama yɛn enti mmerɛ bi atwa mu kɔ bɛɛ busum ne n'akyi yɛbɛyɛ meeting bi ɛwɔ dan mu ha na mpanimfoɔ a yɛbɛtena ha no ɔde nsɛm bi sɛ yi ɛto wɔn anim sɛ kɔba ne sɛ ɔni hɔ a Ntonton sum no yɛbɛtumi ayɛ anaa sɛ ɔmo nyinaa ayi ano yɛn nyinaa yɛte hɔ yi ano sɛ daabi yɛntumi nyɛ ɔse saa na ɛte ɛna ɛnɛ ɔsan bisa yɛn sɛ ɛba ne sɛ ɔno ni hɔ na yɛnyɛ Ntonton sum a yɛbɛtumi ayɛ yɛsi daabi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ha saa na ɛte na mmom na nka ɛsɛ yɛngye so sɛ yɛbɛtumi ayɛ nanso esan sɛ ɔno na Nyankopɔn asoma no nhyehyɛ bi a wɔwɔ ɔsom yi mu ahintasɛm bi a wɔwɔ hɔ bi a ɔno na ɔda n'adidi ama yɛn ne nti ɔno ni hɔ a yɛntumi ɛnyɛ gye sɛ ɔda ne nyinaa adi ama yɛn enti saa na esi yɛ bere a ɔbɛgyina kwan mu ɛwɔ Apam Junction no ɔsɛ ɔgyina hɔ no na ɔyɛ dwumadie no wɔ hɔ na kasa baa sɛ ɔnka akramofoɔ ɛna akristianfoɔ nyinaa mbom na ɔmo nsom Nyame a ɔyɛ baako no na Ghana ha obiara ni ha a wɔsom Nyame a Nyame gye ne som no etum ɔse saa bere no ɛna ɔhyɛ aseɛ na ɔyɛ tumi mpaebɔ sɛ ya ɛna sunsun besi yɛ obisaa yɛ na ɛyɛ panin a owu kɔyɛ a ne din ne Tetekwahye ɔno na ɔbesi yɛ ɔna ɔse ɔsomafo yɛda ase sɛ waba na sɛ nka nyɛ wo anka Ghana yɛnim agu ase pɔtɔɔ na yɛda ase sɛ wode ɔsom a din a wode baeɛ ne yɛ Asomdwee Ntonton sum a ɛyɛ nkabom ɛba bɛka nipa nyinaa abom nti ɔsi nkabom no sei ɛna de baayɛ ɛyɛ Tetekwahye ɔbaayɛ no ne sunsum ɛbaayɛ no ɔbɛka sɛ na ɔsom no nso na ɛyɛ nkabom deɛ nanso ɔno na ɔbɛsi so pi ama afei nkabom no ɛbɛka ho na ɔsom ne deɛ ankasa ɛyɛ Asomdwee Ntonton sum Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ na Apam Junction na ɔbɛgyina kwan mu ɛna ɔde ɛboa dɔm n'ano enti afahyɛ te sɛ sei yɛyɛ ne nɛ yi na mmom esi wɔ saa afe no mu ne December na sɛ busum a atwa toɔ no mu ana ɔgyina hɔ ka kyerɛ dɔm no sɛ yɛyɛ saa afahyɛ no wɔ hɔ wɔ December no mu a April deɛ a ɛwɔ yɛnim na ɛbɛhyɛ afe foforɔ no mu no yɛntumi nyɛ no wɔ Apam Junction gye sɛ yɛba asase nkɔnkɔn yi a ɛyɛ apa otɔm ha no gye sɛ yɛba so na saa bere no nso blɔk baako koraa wɔ ntwa mfa mbɛto otɔm asase so de dɔm no bebree adwen yɛ ɔm sɛ ade bɛyɛ daa yɛyie tie wi afahyɛ no ɔse mpanimfoɔ bɛyɛ du ɛna weiba ne nkyɛn a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo twɛn ansa sɛ ɛbɛyɛ a ma yɛnyɛ ne ha akrakra ɔse obiara ba nso ɔne ne mpere ho deɛ ɔbɛka bi a ɔse yɛ wate obiara ba ɔse Ɔkrɔnkrɔnyi twɛn ansa na yɛnyɛ ɔse wobɛka pa ɔse yɛ wate na wasɔre kɔ ɔse afei mbere ne so yɛ a wɔhyɛ ase sɛ ɔtutu nneɛma no afiri apam ɛwɔ baabi a ɔbɛgyina kwan mu na ɔde aba asase nkɔnkɔn so yi ɛna ɔmo ahu sɛ ampa n'ani abere sɛ ɔka sɛ ɔyɛ ɔsomafo a na ɔyɛ ɔsomafo ampa ɔse wɔatoto nneɛma no nyinaa wopɛ a de n'akyi bere a na bɛsom Nyankopɔn wopɛ nso atena hɔ na som Nyankopɔn no wɔ Asomdwee nka ho amen Elijah po wɔ ɔsom ɛyɛ woman wɔnsɛ na yie ɔsom yɛ Elijah po ɔsom abɔso Nyankopɔn rabi no som ne enti Yesu ka dɛ monsa Nyankopɔn ma adze a wɔne wɔ so ma ɔno Nyankopɔn na yigye bi mmra asase do 2000 years afi na aba ɔno yɛ ntontom so na hɔ yɛ yigye papa sɛ mɔmɔ yɛ de wɔyɛ hwɛ Asomdwee nka ho kasa bi ɔsɛ Nyame Somafo kasa bi ayɛ na mode ma homa no tumu abade da maka sene ne yɛ wɔ apam na wɔsɛ wɔn ho yɛ hyew no ɔwore ntumi yɛ ɔresan mɛsɛ ɔresan ɔwore ntumi yɛ mpɛbi yɛ wɔtumi sare ma asɛm no bi ne mo hyew ɔyɛ nti ne ho yɛ dɛ sɛ ha nti ntontom som ne mo yɛ da papa ne mo yɛ da papa san dɛ sɛ ɛyɛ ne yɛyɛ
so I be so na nam ho den den de ko kro mare ndira mako nko wa de ma ya ho motiti so wa pomozi bigara ya no mako ye musu ne san aho na be furo bodo mi bi na de mo point na wom bodo mi bi na de me gina do na akom that it's why eno no hwe da na ada ye wo ye bebre wan no ko bo do bo mpa no ade so ye obi abo mpa na no ho to ade ba chi no ahoma chi bo so no ye ni na be furo na entwe ya do no hwe no bi ase na ewuso nya hemena ka ho a na da na hwehwe ewu anya de wo abanya hemena makọ ntonton so so bia e wa ba sa so mu oye nje so ntonton so ense ba na wo boy na kwan ba ma na ma ba na bo boy bo pro ho mo boy wo ta kwa de ma na pro mo boy nse mo bia nyina chi na anche na adwene de e kira akere de kwa Pour ceux qui sont venus jouer la musique, il est en train de nous dire que la religion de l'Éternel qui est arrivée présentement, donc nous sommes dans la religion qui a souffert de nous. Il nous dit que cette religion, ce sont les élites qui l'ont envoyée. Alors, lorsqu'on écoute, elle est intéressante, dedans il y a la joie. Son éminence nous dit, lorsqu'ils étaient à Pam, il y a une cantine qu'il a montré à ceux qui sont des chants qui chantent, Somafo. Et il est en train de parler de cette cantine. Il dit, lorsque l'ange est venu et que nous lui avons envoyé cette cantine, de la manière dont il dansait, de la manière dont il bougeait, c'était tellement jovial. Son éminence nous dit que là-bas, il y a la joie. Et la rapidité aussi des cantiques est tellement vivante que nous ne pouvons pas le faire. Nous ne pouvons pas faire cette danse car nous sommes des humains. Son éminence nous dit la religion de l'Éternel qui est arrivée vers son Dieu de notre, c'est la joie. Et lorsque tu es dans la religion, il y a la bonne vie et tout ce qu'il nous enseigne, il faudrait que tu mettes en pratique et que tu marches selon là. Tu marches selon ça et tu verras qu'un moment viendra où tu n'auras plus de soucis. Tu n'auras plus à te soucier ou t'asseoir pour réfléchir comment est-ce que je vais manger, comment est-ce que j'aurai le salut. Et quand tu as la paix, tu vas voir que tu ne penseras plus au royaume de Dieu car tu es assuré que tu auras le royaume de Dieu car tu mets ta bonne vie et tu as la paix. Et c'est ainsi qu'il a fait venir ceux aussi qui jouent pour que nous jouions le fanfare, pour que nous puissions comprendre que c'est comme ça qu'il y a la joie et il y a aussi la paix dans la religion de l'Éternel. Alors ne va pas t'asseoir quelque part et tu vas critiquer. Non, c'est ainsi dans la religion de l'Éternel il y a la joie. Et c'est comme ça aussi qu'il se passe aussi au niveau du royaume des cieux. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya nsɛm a ɔde ɛma yɛn ɔse asomdwee ntonton som a ɛyɛ ɔsom a aba wɔn da adi akyire yi emu nhyehyɛ emu nsɛm bia no ɔno na onim na ɔda na ɛde ama yɛn enti sɛ na ɔde ka kyerɛ no brasbane a yɛte ne ha ɛnɛ yɛni agye a yɛhwirihwiri yie no sɛ nsɛm bi wɔ mu a ɔno na ɔbɛtumi akyerɛ yɛn mu yie Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ asomdwee ntonton som yi emu yɛ dɛ kyɛn Osumbia emu ye dechen dia abakọ ni nyina krọkọ ni Nyame Somafo se ni ti awo kire ense no osum yi eye Elijah fo ne sum weiti na Yesu ka kire na kiridifo ne se omu nsre mfiri Nyankopon ho na de omu ye no wosoro ni na pede na omu ye no soro no ebi mra asase su na asase su fo nso enya bi enye ose osum nti esa se mu odaye krọkọ ni Nyame Somafo se enyum bi a odi ema yen a yetu no se Nyame Somafo se yedi nechia yebekwa himemu osinyumi a yetu no osoro dom ni bi na odi enyumi ebre no na odi ma dom no ne yesua na yenyina yetu bi na mra osoro dom yi di nyumi ebre no asa na omu esa edi kire no nyum no na asaw no se na ne mu hye sete se na omu hu se ye harewa asa ne mu no nipa biara ni asase so obetumi asasa asa ne bi na che se dewa wo nyum to yi ni asa ne mu wo soro ho no eno na omu da na didi ama no bra omu de nyum ne baaye enti dewa wo asundwe tonton som no e wo soro ye ti se brasban na ebomu a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so se ono a na ofre wo mu free takwa so omu mra na omu bebo bi emfa mayen
na maye fa ya adwi enkika kika bibia keke asodwe tontosom emu de ewo soro che osum biara aba no nti yeti a ono anomo mo bae Asomdwee kam. amen Abosu Yankopɔn na asɛm ni. Asi Elijah pono bian 3 feet. Na afi yimpa sa wo ba ntontom sum no wo bian 7 feet. Teriye kasa hom sa kasa na ase. Israel po wo me Yankopɔn seri. Asi Israel osum wo me Yankopɔn. Arabia osum wo me Yankopɔn. Dan ntontom sum wo bian Yankopɔn 7 feet. Nana ntwana everybody go for. Elijah kuna wa ina wa holo mpo wa be 3 feet. Mo wo yin pay. Robin 7 feet a to ya adine ka so papa. Afi wo mi anhwe ayi obohe ne wo papa bi da ba e bi obo kan asam. Ayoku fra mata ba World Unity and Peace International. Ba da ke be ye ka da ho eduwa Accra. Na damo okui obanya dom bebre asnaso mpunpo a ogu ha last year be shedo maka wa asam impa o me tete kere wo che wodu obia yere mo odun ba shedo mo kuru Sandre bodura okuru bakuna yima ma aza abanye bieda okuru etuma ye nta wo bieda wo okuru mo boso da wo che wo ka benya adwuma ye impa bebre benya adwuma ye wo da mo okuru mu nta aso mporo me be kan kan hira hu wọ́n yẹ wọ́n kọ́ wọ́n di nhyɛm pɛdɛ ebe lunch ebe hyia wɔ October mehim bɛbɛyɛ 1,000 nye nyimpa apem ansa na yɛhyia mu na yɛbɛyɛ dwumadi kasa paa ba Ghana ha ɔyɛ dɛm okuru. Son éminence, on reconnaît Nyame Somafo continue de nous parler. Et il nous dit précédemment que cette joie qui est dans la religion, cette paix qui est dans la religion, elle restera. Et voici la parole de l'Éternel qui lui est parvenue. Il dit les Élis qui sont appelés en anglophone les Elijah, il dit son rapide se rapproche de l'Éternel. La distance qui est entre eux et l'Éternel est de 3 cm. Et présentement, voici ce que l'Éternel nous dit, que pour ceux qui sont dans la religion Asomdwee de tout se rapprochent de l'Éternel à 7 cm. Son éminence se reconnaît Nyame Somafo dit quand tu vas en Israël, ils n'ont pas cette grâce-là. Mais nous avons reçu cette grâce. C'est ce qu'il est en train de nous dire. Que si nous avons reçu cette grâce, c'est que l'Éternel nous aime. Alors, il est en train de nous parler et il nous dit que c'est la parole qu'il a reçue qui nous a fait part. Il nous dit qu'il y a une association qui est sortie au niveau d'Accra la fois dernière, là où nous ont présenté les affiches. Donc, son nom est World Unity and Peace. Ce qui veut dire la paix mondiale. Il nous dit qu'un temps viendra, donc ce groupe ou cette association serait tellement grande qu'elle va même aller jusqu'à faire l'œuvre donc l'État n'arrive pas à faire. Et il nous est en train de nous dire que toi qui es dans la religion, il est temps que tu te mettes dans ce groupe ou cette association, car un temps viendra où ces personnes-là qui sont dans cette association seront payées par moi. Alors il est en train de nous dire qu'il est temps que nous nous mettions dans cela, et il nous dit qu'ils vont faire l'ouverture en octobre. Et son éminence nous dit qu'il a besoin de 1000 personnes. Il nous dit qu'il a besoin de 1000 personnes, donc ils vont s'entendre ici avant que ce temps n'arrive. Son éminence en train de te dire qu'il est temps, mets-toi dans cette association, car il y a de l'avenir. Elle sera plus grande et plus vaste, et il y aura aussi des bonnes choses qui sortiront de cette association. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ade nsɛm no edi mayen ɔse nsɛm a edi kan no ɔmayɛ te ase sɛ ɔsom wei anigye ne ahotɔ wom kyɛn deɛ aba tete no ɔmayɛ hu sɛ ne Yesu srɛ sɛ n'akyiridifoɔ no nsrɛ mfiri Nyankopɔn hɔ na ɛmmra ɔmo nkyɛn no ɔse ɔsom wei na wowɔ mu a da bia da wɔ apɔmuden deɛ woyɛ bia nso ɛkɔ so afei wowɔ anidasoɔ sɛ daakye atammuada no bɛnya ahemman mu akɔ
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ enigye we hwana benya bi. Ɔkyerɛ sɛ asomdwee tonton somfo no yɛn ne yɛbɛbɛn Nyankopɔn sɛ ɔka enti kwan a ɛda mu a 7 feet. Ɔse Elijah fo na ɔmo wɔ soro no, a ɔmo yɛ ɔsoro dɔm no, ɔmo na ɔmo bɛn Nyankopɔn 3 feet. Na soma a edi kan baayɛ no, ɔmo mu bia ɛmbɛn Nyankopɔn. Ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no, ɛyɛ Arabiafoɔ deɛ no, ɔmo ɛmbɛn Nyankopɔn. Nanso ɔsoma edi akyire yɛ aba yi, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ emu dɔm a yɛwɔ mu yi, Nyankopɔn sɛ yɛbɛbɛn no 7 feet. Ɔse yɛyɛ nipa yi o, yɛbɛbɛn Nyankopɔn 7 feet. Asɛm yi ɛnyɛ anigye asɛm. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛna yɛ anigye a ɛwɔ soma a aba wɔ na edi akyire mu. Enti yɛnyere yɛn ho na saa anigye no yɛabrabɔ nti ɛna ɛwɔ hɔ ɛsɛ yɛnya bi. Ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔde kuo bi aba na kuo no nka ɔpanyi bi nam kwan so ba a ɔbɛba bɛka ho asɛm. So onuru ha yɛn nti ɔka ho asɛm kakra de ama yɛn. Okuo no ɛho nhyehyɛnso na ɔmode abɛsi ha no a yɛatwerɛ so World Unity and Peace International. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ okuo no din ɛno no World Unity and Peace International. So okuo yi yɛ ko a ɛba bɛboa ma dɔm bebree ɛnyɛ adwuma yɛ na dɔm a ɛba bɛwura mu no ɔse yɛ ɔmo bɛdɔɔso anaasɛ yɛbɛdɔɔso kyɛn ɔsom ne mu dɔmpo. Ɛsiane sɛ ekuo yi bɛhwɛ ma nneɛma a na nka aban ntumi nyɛ no mpo no ekuo yi bɛboa ma saa nneɛma no yɛayɛ ɛwɔ ɔman no mu ne ɔman a ɛwɔ akyire no mu. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a sɛ ɔde ho ɛde wei ɛkyerɛ yɛn ne yɛdi kan yɛyɛ so mma yi yɛnyere yɛn ho ne yɛmfa yɛn ho wuram. Na October bosom a ɛwɔ yɛn nim yi okuo yi ɛbɛyɛ ɛbɛba abɛhyia dɔm no na waka ho asɛm. Ɛsiane sɛ wapa ho ntoma nkyɛe biara. Wapa ekuo yi ho ntoma nkyɛe biara. Nti October bosom a ɛwɔ yɛn nim yi na ɔde dwumadi a ɛdi kan ba abɛto dwa. Yɛnyere yɛn ho ne yɛmfa yɛn ho wuram. Ɔsɛ ɔpɛ dɔm bɛyɛ 1,000 a ɔmo de ɔmo ho bɛwura okuo yi mu. Na aboa ma dwumadi aba yɛnya nnwuma ayɛ aketewa nso aba ma aboa ma abrabɔ no ayɛ bɔkɔɔ adi ama yɛ. Nti yɛnhyɛ no nso ne yɛmfa yɛn ho wura okuo yi mu na ɛmboa yɛn ma biribiara ɛnkɔ so yie ɛmfa ma yɛn. Asomdwee nka ho. Amen. Anadwo da kor bɛyɛ 1 o'clock. Na kasa na badasar na ka nka bom na asomdwee ho asɛm wɔ ɔman no mu. Nti ayɛ da kɛkɛ ɛmo so yɛ anam yɛ. Mmerɛ bi asɛm bi si bɛyɛ bosom anim a basen kɔ ni wɔn a wɔhɔ no ɔbɔ bi si wɔ ipitam adokɔ nsu na wɔpɛ wɔdɛ bɔlta ada wɔpɛ a wɔpɛ hɔ bɛ wɔ gyina yi wɔpɛ so wɔ gyina yi. Adona pe shi no osin epom. Do nyina wonyina na wɔhwɛ de ntum kɔ. Da mo tumi na ogina oku no do. Nti we de kan do ma mu dada. Nti oku no obeye na wa abɔ ma ɔman Ghana apana temperature. Amen. Yɛbɛka safa amayɛfo ho sabato so na wɔyɛ ade bi ɔdɔ ɔkuba no. Yɛbɛyɛ ho adwuma. The man didn't show. I have an ahempo, who was in a court. I have fed him or him or him on him. On him by him on him by then went in a court. The very court was a Kudumu, I bet the master. O son, me young from what's in by 500. Impo, and say, who is well. Admire him, now my horse. Nti wo hu na dama na nyina betwa ɔman mu me franka tenkasa a wɔgyina TV de radio wɔ so sempe kwa ahoba e bɛyɛ ho adwuma ke wɔ pii gu prison wɔyɛ hwe o wɔyɛ bɔne dada iyi ntina ɔman na ɔkɔma na ɔkwad dama kɔ kunya wɔ kɛre su ntono tse ɔman na da ɔna presin ne yɛkunu nti Magistrate here Quincy. And why would the can was also from the prosecutor? Why you Quincy and the men papa no other? I actually. Then I went man, what to go home? While co president, yeah, why you now, come to say you at the corner of Wabaho.
the better than the bay. Also, Copuya Walker soon, no, so I was not so man. So a man or to a man in the camp. Yeah, very much, man. I feel about Kuda, and I'm not walking. Never an awesome. What's all United Nations? Oh, yeah, there's a walking person for what I am more. Person who I am more. What's my own shade? What the 2 minutes, there may be 2 minutes other man, and get Sudan, and I Sudan or man, I walk on PP, welcome. Your brothers. Bakada, Congo, your bag of Ebola, or Rukuma Papa. Very sure, man will cry. No matter the Okuyabaya, it's not sir, I want to better Sudan. That's who not lie. It's happen upon one ship no more. Son éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continue et il nous parle. Il nous dit que ce fut un temps où il était là une nuit et il a reçu la voix qui lui dit lève-toi. Et il lui a parlé de cette vision dont nous sommes en train de parler de cela. Son éminence dit que lui, il ne se lève pas comme ça pour faire quelque chose, non. Nous dit tout dernièrement, sur la voie, il y a des voitures qui se sont stationnées à une certaine près d'eau, car il y a une éclair qui était descendue. Et il nous dit que cette éclair qui était descendue et qu'il y avait le brouillard s'inquiétait dans les cieux. L'esprit qui est descendu, c'est cet esprit-là qui va se baser sur cette association qui est en train de venir. Il nous dit que l'esprit est déjà là. Alors, cette association qu'il est en train d'envoyer, cette association fait pour aider le monde entier. Son éminence nous dit que lorsqu'il dit cela, il aura besoin de plus de 500 rois. Car souvent, on entend qu'il y a des rois qui sont en train de se plaindre et des personnes qui vont à la justice où on doit régler. Il nous dit que ça ne doit pas se faire. Car un roi, ton frère, c'est l'autre roi. Et puis, une princesse ou une reine, c'est ta soeur qui est l'autre reine. Et alors, pourquoi nous partons? Nous dit que quand tu vas aujourd'hui dans les prisons, il y a des innocents qui sont dans la prison. Et l'âme et le sang de ces personnes apparaissent tellement fort, raison pour laquelle nous souffrons dans notre nation. La nation n'arrive pas à évoluer. Son éminence nous dit que cette association exercera pour ces personnes. Il y a des personnes qui diront interviewer ces personnes-là qui sont en prison. Et ils vont aider. Son éminence continue et il nous dit lorsqu'aujourd'hui on parle du Pakistan, il n'y a que la guerre. Et lorsqu'on parle des Iran aussi, c'est la même chose. Tout cela, cette association viendra exercer pour aider toutes ces personnes-là à envoyer la paix. Car c'est avec le pouvoir qu'on exerce, ce n'est pas avec la bouche. Son éminence nous dit que nous éléments au niveau de la nation congolaise, où on parle du Congo, tout cela, toutes ces choses-là, tous ces prières, toutes ces crises, il viendra avec cette association pour aider. Raison pour laquelle il est en train de nous dire qu'il a besoin des personnes. Ne regarde pas aujourd'hui. Et aujourd'hui, ne condamne pas ou ne parle pas. Mais il faudrait que tu vois que ce pouvoir ou ce pouvoir qui est descendu, ce pouvoir-là est en train d'exercer et c'est à travers cela qu'ils feront cette association. Et ça va tellement prendre de l'ampleur que tu ne vas pas comprendre que c'est la vision qui ne fait pas de lui-même. Et c'est l'Éternel qui charge qu'on veut. Alors il a besoin des personnes. Il a besoin d'être de chacun pour que nous puissions nous faire dès maintenant, afin que nous puissions en bénéficier dans le futur. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh, ɔna ɔde nsɛm no ɛde ɛma yɛn no. Ɔse ekuo yi sɛ na wɔde kan akyerɛ yɛn sɛ ɔpɛ dɔm ma yɛde yɛn ho awura ekuo yi mu no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnyere yɛn ho ne yɛmfa yɛn ho nwura ɛdɔm a ɛbɛboa ma ekuo yi ɛtentem hɔ no mu. Na ekuo yi bɛyɛ dwumadie bebree ɛde ama yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ ekuo yi bɛhwɛ ma Asomdwee aba. Na adan na ebehwe ma Asomdwee aba. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ odi tumi na ba bedi dwuma no na nyɛ sɛ odi nano kɛkɛ na ɛka na nansan mu yi mbra ntɔkwa esi wɔ Palestine ni Israel fo ntem no na UN ɛwɔ hɔ. UN ni yɛ ya nso ɔmo antumi anya ho hwi. Iraq fo ntɔkwa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ UN antumi anya ho hwi. Esan sɛ yɛde tumi na yɛde di dwuma a ɛte saa.
Osi ekoi na eba behwe ma Asomdwee aba na nsen a yeti etokwa ne akukwa a ekoso wo man mu no osi ni nyina anu ebebra ase esan ekoi nti esan se ebekan abom ahwe ma Asomdwee aba wo yentem Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so se ba oman Ghana mu a ohia dom a omu ewo amanyɔko no mu anasa omu di amanyɔsɛm echi na afei ahimfo a omu wo oman mu ahimfo be 500 na ohwe omu anim se obanyam ewo koi mu na mpo ansa na odiko no ahye adwuma ase osi aden na eba abeye ne sei osi ahimfo yebehu no na ohini ni ohini a ese omu ye nuanom na omu apagya omu nsem na omu di akodan court na court mom na edi ahimfo nsem edi amom osi we eyeferiye ohima na danfo na ye ohima ni nua na ye ohima anka omu nsem ba ese omu ka no wofie no na akokwa mu no na omu apagya omu nsem na omu di akodan court na court na edi omu asem edi mom osi we eyeferiye na koi beboa ma weti nkrofo mbehwe sa nsem mu ama sa ahimfo ni ahimfo nsem ahima ni ahima nsem enkopie wa bontin wo court ma yedi mfa ma omubiom sa nso na manyo nsem nso obehwe ma wadi hu adwuma sa manyo nsem beba na abato ebeba o sa manyo kuo no epegya nsem a na dom bebre na suro se di ntokwa beba o se ni nyina no bedi hu dwuma ma ni nyina abrase Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se sa na prison a ewo man Ghana mu dom bebre wo ho a nsem a edi omukopie ho no na enye omufumso na enye omu enomo aye nanso omugu ho esan prosecutor ni yafu ana police ni yafu nti judge ni yafu nti wakogi sika ma nipa yi a onye ehwe no wakana gum ma wakoka prison ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se saafo nyina no omukra esu eba ne sa ekutia oman enti ni nyina no obeti ko a mbeye nsem yi hwehwemu na ama Ghana afa ne ntuma pa efra enti ekoi beye dwumadie bebre edi ama oman no ye adwin wa ebe sa nansesem bi no woka na so ye behu no na ye ho osi ye behu se Congo ntokwa esi wo ho kra bimben Africa haisu Ebola esi krobi ma etete wo mu ye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so se ni nyina no ono na oba beye ma ni nyina bra asese koi gina wi a ni nyina ye di tumi osi odi tumi na beye enya anu na odi kan keke na ye behu sa sa nansesem no so na nsem no abeye ho ti yenyiri ye ho na ye mfa ye ho enro okuo ne mu na ne mapa ne firi mu ba ye di ye ho enro mu no so ye nya bi Asomdwee nka ho. amen Israel kuna wo makesi wo nsem no wo kan Elijah na ba adibera butuma ye ne be na so dame bi yo bo akọ na e da twon papa na roba ya breko de mensa omo akọ ai Ɔkrɔnkrɔnyi Son éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que les Israélites qui avaient la connaissance de la parole de l'Éternel ont dit que lorsque celui-là viendra, lui qui est Shiro viendra, il va exercer et grâce à lui, il aura la paix. Son éminence nous dit que c'est le temps qui est arrivé. Mais présentement, nous allons attendre certaines personnes, notre invité qui va venir par des offrandes. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya se Israel fo na Nyame na sem ne ne nwuma bedi omo nsem de dikan no omunim enti omunim se Elijah ne ba ne ma obetumi aye enti omo maka to se Elijah ne ba bibiara obetumi aye enti ne eti nyina Elijah ne ewon kɔnhyɛ ne mu se oba obetumi aye enti ye be to adwumadie no so na ye de atwen ya hoho a onam kwa mu ba afi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya wo a wo hwɛ yɛn se wo hwɛ yɛn wɔ Aginkwa TV official so anasa wo hwɛ yɛn wɔ Gibia TV a ye ka wo se afahya ne bre ne mu ne ye woyi afahya ne din ni Ogibia afahya adenti aha na wo ba ba gi wo ho efiri niama ekutia wo se ye abrabɔ mu nsɛm se ye yare wo ba gi wo ho efirim afahya ne bre no ene ye wo mu yi enura ne ye hyɛ ase enura Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ma yate ase se ye bɔnifakyɛ wan fancy ho ara ohwe ni sunsum egu esuafo so ma afa mu so ekodi dwuma oyɛ ne bi pepepe we kyerɛ se na nsɛm ne ka se Nyankopɔn de ne nan besi asase so no ampa ɔde ne nan esi asase ne so ene ne yɛ da ɛtɔ so mienu utie yɛn ɛwɔ Aginkwa TV official
anaasɛ wotie wɔ Gibea TV a menka sɛ mmere na atwam anaasɛ mentumi nyɛ ho hwe to anammɔn na bra ɛnɛ na ɛyɛ da ɛtɔ so mmienu aka ndɛ nnum ɛwɔ yɛnim bra na wodie ɛwɔ mu kyɛfa ɛwɔ mu no nso nsa bɛka wohwehwɛ bea yɛ kyira kwan a yɛwɔ akumfi otwam ofiri Kumasi anatakradi ɛna ɛba fruka n'anim ɛkyerɛ Winiba wotra mankesi mpɛ ka sɛ wobɛsi wɔ ɛso hyia saa so na ofiri nkran na ɛba fruka n'anim ɛkyerɛ Cape Coast unya tra apam junction pɛ ka sɛ wobɛsi ɛwɔ ɛso hyia usi wɔ ɛso hyia ka sɛ wokɔ Rabi taxi driver bi ɛwɔ hɔ bi ade wobɛba krɔkrɔ ne Nyame Somafo na ase ha na meka kyerɛ sɛ ɔhaw ɛda wo so sɛ akyɛ sɛ dɛn wode bɛduru ha unsan ensan fa nsan wekyi enkop fie bio bra na bɛgye wo ho na saa bre yi ɔgye a kekewa bi ani ho ɔgye a efi bi ani ho no ɛno ɛna abai ɛno ane osumani ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo a ne Asomdwee Ntonton som a ɔde abɛpie wɔ asase yi so medam ase de la conférence. Ne dis pas qu'il est tard. Non, il n'est pas encore tard. Aujourd'hui est le deuxième jour. Il nous reste encore 5 jours. Alors que soit l'endroit où tu es, viens au niveau de notre nation Ghana et tu vas venir au centre de Ghana, donc on appelle les filles et toi. Si tu ne connais pas les directives, je te donne les directives afin que tu puisses venir. Si au nom de ta pratique, à moins que si tu diras que tu descends à Eshusha. Bien-aimé, arrivé à Eshusha, tu apporteras un assis et tu viendras à Rabi. Aujourd'hui est le deuxième jour. Si tu veux nous suivre aussi, il faut partir, tu mets ta chaîne télévisée sur Adiba TV officiel ou tu mets ça sur Adiba TV et tu vas nous suivre. Bien-aimé, aujourd'hui est le deuxième jour et tu vas aussi suivre aussi la conférence et tu verras la main grandiose de l'Éternel. Merci. Asomdwee nka ho nti obi a ɔpere ɔkyerɛ no din obi a mo Abbas mo Abbas no ɔkyerɛ no din Rabbi. Amen. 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 Amen.